Kongmesiamu ensem emotwerefo de Ghana National Association of Teachers etweniti GNAT no eye Thomas Tanko Musa de adehwede mu oden ato Ghana ban no anim se Bosrada Capitation Grant yesika ya mpanifo de bosuku ho bra no akamu ache mpanifo mfambo mo se mpanifo ya wo hwe school sahodo so no wo anam nyansa kwa so na school no ekwa nanim na sesika efra ban ho ba de akamu ama eniema enkoyi. National Secretary Awada Ghana National Association of Teachers Etwanitia efrene GNAT ano Thomas Tanko Musa edi atuja se esane sesesei aban emma schools ahodoɔ sika bia nti no mpanyinfo a wɔnom eda school ya no efa akwan ahodoɔ bebre so sabia obetumi enya eniama ebeboa wɔnom schools no. Ghana National Association of Teachers ene United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization eye enanan enkyekere emma akyekyerefoɔ ɔha ene aduasa sabia wonum ebenya nimdie ewo digital skills and reproductive health emunsem ewo koforidua ena wura yi ede sansemi etuja then e ka say capitation grant na akwa shekam be 2 years no momo de ami yes momo na together with the Ministry of Education momo de entry scam say na be do 2030 no ye insan ka say ye another 10 or 15 more years emu obia SHS no government subvention and second no so because you are ni be do 2030 you know me say ye be buansa na be reduce be konkan ye nge enchine ma ye 15 years na ye ye ntimi anhwe ama mofra na anya reduce the same thing will happen. So in the next 7 years resources bia is aban any development partners no e mashale na ye ntimi fam mofra no e say nyina ba mo dia na ye ne kasa no akire e na akyekyerefoɔ bi nso de nsɛm sei ɛto aso. Boy o kan bebre so. On se na wiase ne kɔ no. IT na die bibia nti e ba besua se na ye de IT ba kyerɛ nkola na de wɔ classroom. Ye kɔ nso ye fefo na bi enya kwan akwanya na amma. Nti ye kɔ a ye nso nya yesua wa ha no ene ɔmo kɔ akɔkyɛ se de be ɔmo nso ɔmo de bɛbɔ ɔmo bra na se ɔmo de bɛ kyerɛ de wɔ classroom. That's it. Boy en wa kwam ahuru bebre so. Inda sa ko hwɛ nansen yi a enema bebre aba a ye ayi sa digital skills a aba system a esa mo plan timi sua no wo anya bibia na apɛ de be kɔ manual ni bi but esa wotimi esua zoom ne ne akeka ho ina